abusuafo ane ahwefo ye cheche mu nyina eye ne kware fie TV ana ye ne mo asan edi ahia yi na wotwe na twa mu no na ye kasafa ema yare ye ho ane niam bebre na ye ne opanyin boache ehia a oye ofutufo panyin kase ade ma ne kware fie TV omayeti asese ema wo yare bebre ya wo mase ekaka won anum ya mode na mo peto fidi ene niam bebre no obu abo se macaroni no se so indomie na so macaroni na so spaghetti ni nyina the same thing ma meka be benchira saa ne ma ni nyina no be beka se eyesam no kware na mom bisa se de ade na de fa wanse na be ye hono be ye tro no wax saa spaghetti o macaroni o indomie o then you brand edin ne yasesa no ano mode spice bia de na ka ne mu ayede so what ase ye de we wax and for onim wax and de candle no eno na wudi no sa ne ma wanyina ka ho bi ana mama ne bi no mu ye den ase enyo haw ini se ba se be makra akọ ne nchen a ebu ano na ase kra na eyi nka wotimi ne den entimi tese otwa ho kra wote se bibi ye den di nachi so se nyame anya adoma na wansere kwabore nsem ma no samoti ase etini ya baba kire adura abeboa ema mase se na be ya tembe yare bone bi ye den enkom ho na mu jasa eyese baba ya duro no be wie no na wo sa ye den esa kogudi sa ne ma no aduro mpesa ayare sa wo hoi empesa ebedu babi no afi haba no obodo nkwa na anya djuma ma obiem ebise waso di nti ana haban bia so ye honhom etumi tawti ase etina ema yanemu ewo enkitahudi biem ti na wotwe ya asimu yi ajabo ache wo ye nchen akora ofutufo aja ade na osande mama no efa wo ma ho siesie ene odepua ne ne ma ye o masena ema be ma kwa ne nchen kra na ontimi nko no aba we fe no ojama ojama yeti ai fe no ojam ma ne se oje ma efiri omo hawa hudrum bra okwa wade ase ya warefo titifo no ebi ye ne se ni nkobu from ha no otete no ahuru hu yie oyam se pa na otimi de siesie no bra wakwadwae no osiesie no ho edi bre kakra na fi wahoro otimi yam no bi wode anka atwade kakra ka ho no wode asiesie no ho ye fe na anka atwade enya se atwade o eye akinka etwe tete no asantefo akanfo oba pani ni kọ adwaye a otwa saa akinka no no de aka ne sapo ho no de kogware ode fa ho esiesie ni motoam ne ode bia fa na ase ne ba bia e fa na aka no ode siesie ahemfie ho saa enti bre bia no ma o ha bia enti eye twe ade a eho hia se awo se mpanimfo se unya kokodura unya twi language awo university tie se bia ye sai mofra anasa dabi eyade eso ohun so ohun no ohun di kwa so akola wanya 10-15 years ko no wo me na ehun ne mabidi aya na efa ne kakai so de ye yinem se kakai ade ehun nipa ade so nya ade ehun nipa so what ne se na wo se ye teno sa na wo se ye de no ye ka no enti ye frɛ no akenka etwade akenka aya nkatwade no etwe ne de ye wakinka yedi o ye wakinka yedi ano ne wo ba kuape mo magase na akutu ni emia na ye nom no ano ne nchasa ankatwade ye nom o wo betime ne emo keka but wo na emu nya de etwe ade no ntine emu nya de ne mu se okofa yimfie wo no siesia yimfie na na kwesi wo ba san check ne sa enti sa what ya say enti ene kanka kra no se won asiesie ho na won ahona ye wose so home na ukowura ho a obosi na bebia awu akra mate se mperfo obi so abrote bi so ka kire me se wonya we ni nkomu no na woyam na wanya 20 ni ne nkono fresh no na wayam na wanya oyina eno so na haba ne ba fresh no na waden na wayam na wode aka ho
na wo de ka ho a na wo de aye den wo de ahye wase be 10-15 minutes ansa na wo aye den wo kogware oh ata na wura ho a na asem na si so ahu wura na ho ye hwenwam ane kwa de ba ko ka ho ma obi aye prekese sa ono fiti kroti a na ne ho age ba bibia sa so ati ase wo de prekese ne de wo ba noa na wanom anaso wetima awe so ana ba hye ne nsuo wo de wona tua na wo de ahye wase na wo ye bibia ugware no oh na ne bia aye den ahohoro na ma hwehwehwem asro go laventa no so ati ase eti na ema monyina mfa nyimo points akura fa bi ka ho ma enti ojama sa opa obetima anoa ukwadwa ya afa ohoro ho ahu ayasemu se oni pani adue wo pani ni wa mu no na wama wankyerɛ de yɛsɛ wo yɛ nso a ene na wo house pa sa nete esanse ene bremu no ɛma no bebre atena sia ma ekuro atena wo mu nti anka ɛyɛ twɛdeɛ no so obi wa de kɔna se a ɛbɛ kɔkɔfa semaba sanse ekuro ɛwɔ ne ho pa yɛnu nti obetimi anoa saa ojama haban bi obetimi yetimi noa nom ade ma oba hu siesie otimi hwie bi kwadwaye no de siesie no ho medamu nyina se mo tie me so yo ahwefo yase asempa ewo hoi eyetia asempa eyetia eti embra won sakas eye video we mon share video no ma afoforo nsaye den enka na emma no mon fanye maduru ene mu bibia ni arba kokodi nseku no fakopa haban we akikwan sa wote ase na sa wosiesie ayimfi ho yi a bema no obeba no obeden obeka na wan siesie ho yi a bema no obeba no obeden obekọ se bema bia pe etwa ehotew etwa ohye nunyam etwa okwahu a ohun se ne aiden age it was say obra odamu nyina no okwa no ba owura yimfe no wapie no wase awuram no okọ no ba no obo se na fe amma na adwunu nyina ye den ani ho yi afo obo so sori ape na etwe ne manammo no ano se aden o me dofo pa etine madaroma yede mu besia na wotwe se ne ye ba se no mahia bi ye wi atwa ne ho adwuma ye ye ba se be ka ho biem na agro na aiden ayede ko se atwa ho nsam de eye bebre ye ba ba cheche ne bebre wotwe no okwa be fa so a creators na wo ho no wo be dane no na do nsa prepre na de aye ne bebre timu no mu nya motre edam ase mo bye.